Tufo chame so betina atumira se me Church of Pentecost Penfo Ufi Makio Temple Omubaya ene eyade omuya ibidiade ombaya omunsem ampa ahudwe ana ukra yewa bomade mahima bomade machiame bomade niyinkwa bomade na krachifo bomade se munane omne yewa de bosum na mo ba so a ensuo anaka aduanan eka ho a akoyi wo afie mu ha tini ba ya na yamade na mpefo kakra omso ebeka achewura yo na chiame da hombrasum beti ma afawso na eduna na nchense ene ni shi gina sa Church of Pentecost asofo na ene yokodai ayaba tumfo nchense yebeba na yaba besom na yabom payase nyame asomdwe nyame bambo dia ma na tumfo na santeman na fega na manyina ansana no Church of Pentecost mu uba leta kumase ha yawo areas nkoa ahoro nkron a district nhyehase na emu bi na wo hei nia udikan no ne prophet Teteduku ono area head wo Nutafo na yawo apostle Dr. Bweti ono so no hwe PIW Pentecost National Worship Center ayawo asokwa mi gira meka sayin so many Nutafo from apostle Daniel Yebuansafo Nutafo area na yang awonkanfo ana asofo nka eka yehuni edikan no edikan kasa ya bana ni okuda ti abana ya bana ya babesum na etuso mienu nso osoma bia aso ntitrini osomafo erekinyame chedi asoma yense yensa hobrase mu femfa na chiame so na endu tumfo nchense Church of Pentecost ya ye yesigina ebise nyame ya adom a epesi ya sempatre dwedi kasie bi wa mekom Heroes Park na shase da pe bisi mu 22nd to 26th August na brana no dukosi memorandum na jumedia ye die ya sofo dwuma ne ye dwuma ye ni kuma se nyina no ye nam so ede sum utumfu ene asanteman nti se jumedi bi se ekoso a yentumi nye a yemma asase wa asonte nti neyino osmafo yemma chede asoma yense yemra na fi yem babo utumfu amene yense ni nsem ishira yense ni nsem tumi so de beta jumedi no echi ama nyame ya duma jumedi no ayekura na ahye onyankopon no nyam yenam so atwe akra nso ama urade atuaso bi nso se nyame ya dum se yiria na ebesre na juada na 28 no mpenimfo etu safro won ebae no empeso obi fi kuma se akwa o memichi a asasura ye no ba bichi asasura ye nam sonso na fe ye de na sekese abre asasura ndi ebae na ene anopeyi no ya semtitia ye de fa na achia mesomatu tumfo no ene chi no ebesesa honbra semu se kon beda ho a nka ewie bi yakasa wi a na fe yasre na yama prophet Teteduku gine mu abompa asre onyame nhira ne asomdwe ne yedie ene bambo no mpuntu ede ama asase wura asanteman ena gana manyina na rachi me kasa wi a manato manwesi ayo boye kwa mi susu atadia yaya yami aduma yebeshe ne de aye crusade no
di almost baya yura so edi ni konkron se wonam dipa so na ele wonyuma ewo asase so eda wase wo oman Ghana se wona oboye nyina wo odi etutu mu na eda wase wo mpemfo so a ewade odu woni ndem nyansa na odu si mmia horo a omohwe ewade oman so eda wase wo yana na otumfo se tutu a tosumienu enkwa ho fi afi apem ahankron ediokunkron a obetina akonya so ewade wa ya chede kesse ede ama santeman ene oman Ghana se otumi ni bibia ewo ndie nyansa wo de adom no susu ma woden ene kanko na otumi atoto nyema yishirawo se wa ye odwinade kesse ede ama oman na ewade wo no so ma so dwi a ewade ho fama airboy esudi konkron no nyam ewo na nkwa ho ye ba ko se koso na ewade di kan ewo ahiri na dodo a ehye na seso no ewade wo mutumi aboa no ma hindi so no akoso atre na ayekase abomodi ene ewade ina nkopon kwantenti na yesre manana ene ni mpanyefo ewo kra Jesus dimo ene mu ewo Yesu Kristo dimo na ense wo a wona no atena akonye so no obekoso na ewade ina nkopon wada no na ewade woni ache ewo sa akonye so yesra wo a wo yampa botiefo imseboti na nyetwa nkaso obeye mana chenso ni asewe no nyam wo kra Jesus dimo ena yebompaye